gyina mu, Kendeidi of course, Kende, Assalamu Alaikum, Ramadan Kareem, Yaa Ofosuyaa Lɛbɛnɛ, Ɔbaapa Abigail nso wom, Akron, Fiifi, Barbara Asare Andor, Sandra Benson Johnson nso gyina mu, Fati Mohammed, Ɔdeneho Imarcus, Ɔdeneho Good afternoon, Adwoa Boahemaa Delis, Pedro Pedrowa Madina Cruz, Ɔbaapa Christy, yɛda mo ase papaapa awigyina yi sɛ motaa so mpa nkɔm akyi, Adutwumwaa Gloria, Kofi Sika nso wom na Naa Mensah. Yɛda mo ase, Akɔsoaba Kwadwo ɛbɛba, Bennett Frimpong, Paul eh, Amenowuzi nso aba, ɔse good afternoon, Ayiko yɛgye mo so, Lydia Zia Nyamson, Portia Abena nso aba, Nyame nhyira mo, Nyame nhyira mo. Mensah Champon, Onyame gu so ara ɛyɛ n'adwuma. Ɛnora Woman of Faith, Nyame ayɛ adom ɔbaa a ɔtɔ so 20, ɔno nso anyinsɛn. Na ɔbaa yi ɔwɔ South Africa ɛna ɔjoin ne Woman of Faith. Ɛnora Nyame ayɛ adom ɔde ne testimony aba sɛ Nyame adom ɛnora ɔno nso atest positive. Nti yes, bless Awurade sɛ kuo yi yɛteeɛ yɛnya afe yɛte kuo yi September saa bere yɛ mmaa 20 ɛna wɔn anyinsɛn wɔ platform no so, nti Awurade gu so a wɔreyɛ n'adwuma nti. Mpere bebree no, sɛ woda ekuo ano a, adwene a wode da ano, senti a wote kuo no, sɛbi ɛnyɛ sika, ɛyɛ ehumɔborɔ ne ɔdɔ ne tema no. Onyankopɔn nso wɔyɛ ɔdɔ, nti no sɛ woyɛ saa deɛ a, Awurade nso ɛbɛgyina w'akyi ama animuonyam hyɛ no aba. Wei deɛ ɛyɛ mu nketewa koraa o. Meka sɛ nam deɛ mehu no, ɛyɛ mu nketewa. Akɛseɛ no wɔ akyire. Amen. Yɛn nyinaa yɛbɔ mpa yɛfa saa deɛ no sɛ. Amen. Amen. Yɛn nua bɛɛ yi ɔwɔ South Africa na nnura na ne video a wayɛ na ɔresa because Mr. Champon awoɔ ho ntɔkwako no ɛnyɛ easy, agyere Onyame abasa. Na Bible sɛ wɔn a wɔtwɛn Awurade no, ɔma wɔn ahoɔden foforɔ. Abusuafoɔ, wone Nyame nante nokware mu ma ne ngu w'anim ase da sɛ ɔne Awurade bɛnante diligently. Bible sɛ ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri akwan no akatuafoɔ. Nti no, Women of Faith, we bless God sɛ Onyame ayɛ adom na ɔbaa a ɔtɔ so 20 ɛndra wanyensɛn, nti yɛnim sɛ yɛbɛnyenyam, yɛbɛnyenyam, yɛbɛnyenyam na yɛde ahyɛ Onyame animuonyam. Abusua, yɛkɔ yɛ asɛnni no ɛso dede wɔ ha o. Bere a kwantum na tena ase mɛkyerɛ yɛ deɛ nyɛ. Case number 1, Kelvin Ɔsɛe Boateng. Ɛhe na ofiri baeɛ? Abuakwa. Hwan na wɔbɔ de kora du yi? Kel Nyabotrɛ wa ɔbaa no kɔntɔnkorɔ solo wɔyɛ complainant, respondent Priscilla. Ɛna Priscilla okurokura no bɛyɛ so. Esaase. Esaase. Court. Ɔda yi court. Kevin, Bible kuro a bibifoɔ kɔ sua kasa prɛko snap ɛne bodua apɛ deɛ yi. Kɔ hia sɔre. Wokɔ hia sɔre. Two Faith. Ayo. Pagyae. Bɔɔdin ɛyɛ me Kelvin. Ɛyɛ me Kelvin. Kura me Bible. Kura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame mmoa me. Ansa na no mo mehwɛ Malope. Etu mmerɛ bɛkyerɛ sie. Yɛhwɛ ne video bi ansa. Na wei yɛ mepa kyerɛ sɛ volume bi ɛmma yi. Anaa gye sɛ me mehwɛ no wɔ ha. Abigye bɛyɛ ma me. Music anaa MC a? MC. $100 wo deɛ hwɛ, $100 ɛyɛ 18 million. We get the dollar, we chop the dollar. Ah, no, ɔyɛ we eat the dollar, we sleep in the dollar. Nokorɛ. We manipulate. Maame ne sika ɔde aka the dollar, we eat the cash. $100 wo deɛ hwɛ, $100 ɛyɛ 18 million. Ee, ɛma yɛ desperate wɔ awadeɛ ho paa these days o. 3, 4, 5, 6. Abusuafoɔ Malope no no, ɛberɛ a dollars no bɛkaa ne nsa no, ɛna ɔte hɔ a ɔrewe nsa. Mommia hwɛ baabi a yɛakye no no. Malope no wasi ne tiri ase. Na Abrampa, mepaakyɛ wo krantii ni. Ah, ɔno ama lady. Aha ne yɛ he no no. Ayi, Kwadaso police station. Bɔɔla kɛseɛ mu. Ah, bɔɔla kɛseɛ mu. Eti ɛhɔ na rɔnt gu ne nsa yi. Ɛhɔ nom ae. Na sɛ ɛdeɛ ɛdeɛ sɛn na akɔsie? Sɛsi a nnura me kɔkɔ duru hɔ nom no na ɛsɛ hours a ɔsɛ ɔde da mu no aso nti ɔsɛ ɔpɛ obi na ɔba bɛ bail no. Anaasɛ neɛ yɛde no bɛkɔ court. Aha nti ɔnya obi maa no bɛ bail no nti anɔpa yi nine na ɔsɛ ɔrepɔto nti police foɔ no ne no kasae kasa no nyinaa kɔsii sɛ nneɛma no ebi wɔ baabi nsaasesɛm nyinaa wɔ mu nti ɔbɛkɔ akɔkyerɛkyerɛ Na wɔn ahwɛ atete afiri sika no a abɛdi no wɔnim na deɛ aka no sika no ɛbɛka no ɔde aba. Nti wagye atum sɛ nsa Ah, wagye atum. maame ne nsaase wɔ ne hɔ. Nsaase mmienu Ei! ɛwɔ ne nsam a watɔ a ɛho pipa nyinaa wɔ hɔ. Wɔyɛ container maa no yɛ a na ɔtɔn phones ne nyinaa Malope atɔn. TV a ɔkaa sɛ ɔde yɛ studio kɛse paa baako a ɛbɔ akyire sɛ nka ato wɔ akyi ɛne deɛ ɛbɔ nkyɛn mu nkyɛn mu nyinaa Malope atɔn ne nyinaa di. Ei! Kyerɛ sɛ Malope no wodi n'akyi a ɔnkɔ akɔdi n'anim. Wo, kyerɛ sɛ ɔnyɛ dɔm o, nti ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔtumi nyaa saa akwanya no ama lady wasɛe no basaa saa no. Ka maame no bɛhwɛ no papapapapa. They say Malope ho akɔka adwaa mu na ɔfiri sɛ biribi antim no, ɔso wɔ South Africa. South Africa ɛne bɔɔla kɛseɛ mu a, sabe, ɔwe nsa, ɔwe nsa, sika wei sɛ Malope, wodi mfeɛ apem koraa nka wonnya bi, ka wonnya bi, nso nnɛ wote bi aba na wokae sika yi. Na nsa bɛn na ɛsisi n'anim ntiantia yi? Saa nsa bɛn no IBJ na ɛbɛhu. Na adɔ no ɔnom bi. Sɛ Abigye no ɔno nso program ɔyɛ no nti no ɔtaa hwehwɛ saa nneɛma wei nyinaa. Ɛhɛn ɔn sɛ mekae. Ma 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 lady ɔn sɛ mekae. Ɔkan dollars sɛ sika ba. Sika ba nti ɔkasa yɛ dollars. Wotɔ wɔhyɛ atare yɛ dollars. Hwɛ. Ae na ɔba abaa mu saa no. Na maame yi wo nuanom mmaa etiri ho nyinaa tutu. Hwɛ wɔn ho sɛ Enya ataadeɛ mpo nhyɛ. Abrabɔ sɛ de abrabɔ teɛ. Malope na ekesi sika. Okisi sika. Na ɛnora nso Johnson. Hey, my lady. John Kumsen. Asɛm kɛseɛ ba Asɛm kɛseɛ ba Frank asi so my lady. Sɛsɛ sɛdeɛ da bi aka 2025 no. Deɛ ɔde bɛsi bia my lady yɛbɛsi. Na my lady asɛm a ɛwɔ mu ni. Dodɔ ho. Me no dɔ ho kakra bi. Ma me hɛda nka asɛm no. My lady. Bɛma yɛ mmɔbɔ. Bɛma yɛ mmɔbɔ o. Osi ne tiri ase a ɔpagya na ayɛ nisuo. Osi ne tiri ase ɔpagya na ayɛ nisuo. Na na me se da ɛbɛka sɛm no mhm. mepaa n'ani so ɛbɛkye no. Ɛha wei ne deɛ nkwaseade a wayɛ nti no wopaa na so paa ne firii. Kama nyi nkama paa na ah, so bɔ ne sum. Turo. Bom sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne bia mɛma wɔ. Meka abigye sɛ woman right. Dabi mimi ni woman right bɛyi. Mimi ni abigye wɔ dan nim yɛn ni. Akwadaa na odi no ɔno ne right wɔ. 15 years 15 years no wadi no. Na sɛ my lady bɔ n'aso mu a, ɛnyɛ nkwaseade a wayɛ na ɔbɔ n'aso mu. Abigye no nti wo mɛto sɛ nate kɔ anaa? Eyɛ nti saa ayi Johnson ɛbɛtumi ayɛ Kumsi afei na wodwane. Kumsi bɛtumi asi w'akyi saa. Ah Abigye. Kelvin, mepatwa ɔmo nkata kranteɛ no mpatwa asɛm bɛn na ade abɛda yɛn awie yi? Ɛs my lady. Wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Nokorɛ. Meyɛ obi a medi mate. Ei mate foɔ yi yoo. Medi ɛna girl bi bɛforo me car na me car na ayɛ ma ɛna ɔsɛ ɔbɛtena me seat hɔ nom ɛna me mekɔ hyɛ tokuro mu hɔ eti sɛ me me hyɛ tokuro mu hɔ no ɔyɛ ɔtena no wabaa ne nan mu. Ah wabaa ne nan mu sɛ. Wabaa ne nan mu ama ne pants ne ne hɔ nyinaa gu hɔ. Ɛna wohwɛ. sɛ mi dɛ mi ti bɛn. Na adɛn na na ase ɛbɛɛ hwam sɛbisɛbi nkwasi asɛm ba esu. Eti esi eti de my lady meyɛ saa no na me ma lɔre no ɔse o daabi meka sɛ ɔma no wɔ hɔ ɛna megye ne ɛde ade lɔre fɛ no sɛ mehwɛ wɔyɛ sɛ wɔtua no ɛna ase ɔma no wɔ sɛ ɔma no wɔ hɔ adɛn nti ɛde yɛ ɔbɛtena me kaa no mefi meda ne wɔ agorɔ kom abirɛ ɔda yi kɔ abirɛ dabi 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 abirɛ tie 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 nso tie tie yaso mo keka yɛn nipa no kwafe na wa start ma ne nkasa wo de ka wo de ka daabi daabi dabi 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 abirɛ pa is too much is too much adɛn. Eti my lady ɛyɛ ya na. Girl no sɛ ɛneɛ Ɔtena kaa anim ama yɛayɛ adwuma. Yɛpɔn a, yɛpɔn a na me ne no kɔ fie. Ah! Ɛna ɔtena kaa anim aa. Na mo de trɔtrɔ ne kɔ he? Trɔtrɔ ahenkuro. Aha. Na ba Keeti ansa na yɛakɔ. Ɛna ɔno foeɛ. Ɔforo kaa. Ɛna woanya baabi antena. Na Oh. womaa ne tena wo nkyɛn. Sɛ ɛbaa saa deɛ memaa no nyaa baabi tena. Ɛna obie n'anan mu. Ɛna ɔno saa tam koraa deɛ na wanya baabi atena obi asisi awie nti ɔno deɛ ɔte hɔ. Ɛna mede no kɔɔ fie. Yɛwɔ fie saa bɛyɛ 2 days. Wotumi ne ne kɔɔ fie. Wokɔɔ fie tena ase. Ɛma yɛkɔɔ fie. 2 days time yɛda hɔ saa wɔ me ntaale ne me dan na yɛ na ɔhyɛ. Ah, mepie sɛ yɛ na yɛalock ɛpono no ɛwɔ akyire. Mehwɛ gay, mehwɛ gay a mehu gay, mahu no bio. Afei deɛ ɛdu tam a mekɔdu sosi a medwo sɔ mma mebrɛ. Ei! Mebrɛ ama me bɛma so ate koraa, mehu sɛ menim ade koraa deɛ no ɔde bɛyɛ. Asɛm no si yɛ di sɛn? In fact, 7 27 December mu hɔ. Ei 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 na ɛsɛ Buronya yɛɛ. Buronya yɛɛ. Girl ne bɔ ne din si a ɔno ɔbɔ ne din si a ɛfrɛ no Priscilla. Priscilla. Wɔyɛ ne nipa su no ɔte sɛn? Wɔyɛ kɔkɔɔ tenten kakra modu. Ei obi abɛfo car mate wonim ne baabi a. Ma ma lady deɛ ɔyɛ kyerɛ me no. Ɛna fa wo. Na ade no kɔɔ fie odidi. Yɛ sɛ nsamanfoɔ de wɔn nim okoo. Ne di collect ama mama na ntaale nyinaa hyɛ biribiara odi mi nkyɛn. Na ayɛ dɛ hu so ɔyɛ saman. Mi dɛ mi nim sɛ ɔyɛ saman. Odi mi nkyɛn 2 days. Na kwan yɛ fa so opie yɛ a wɔahu no. Ɛna ebi a wadwen ayɛ sɛ ɔyɛ saman ana. Ɛɛ m'adwen. Na wafrɛ no ne number no. Switch off bɛyɛ yɛn biribiara switch off ama. Oyi asa ama me yareɛ, me dwonsɔ ɛmma, me brɛ ansa na ma dwonsɔ, ɛyɛ na me afunu ne me mfe ne me mfe nyinaa yɛ me ya. Na watu ho anammɔn sɛ bi a wobɛbu wakɔbusa ho ho asɛm wabusa akyire. Akyire no ɛba saa no na mentumi nkɔ adwuma nti no ama mehu anamantuo a metu ɛna mesɛ deɛ mede ba abɛdan sompafoɔ na mahu. Ei, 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 ei. Ɛmaa mu wanhwɛ yie o. Wahyia ɔbaa a ɔtwerɛtwerɛ mu nim ne baabi a. Buronya mu nso deɛ, saa nneɛma no yɛsɛ wɔn ba kuro mu paa. Ei, na mo nso mo awu na nneɛma ayɛ sɛ deɛ ayi wɔn de mo ba hyɛ wo fa mu deɛ. Ɛno nso anaa wadwe. Na ɛno nso deɛ ɛbɛyɛ den papaapa. Ofie koraa kii no. Kii ni sɛ nso ma ehu sɛ. Na wafa ɔbaa pɛn. Bàtà ma fa bi. Na wohwɛ ɔbaa a wofaa no ne deɛ wosusu sɛ ɔyɛ samee a, hwan na bia n'atopɛ mu yɛ kama? Guy ne deɛ ɔma me hunu so ɔma me tablet tablet bi nyinaa ɔno ara na ɔno ara na ɛkye me to hɔ ɛna ɔno ara na ɔne me yɛ deɛ ɔde me yɛ. Bɔkɔɔ my lady. Ɔbaa no maame no asusu ɛsama no ma wo tablet. Ɔno ara na ɛyɛ me ɔno ara na ɛfɔ so me ara ne me da yɛ biribiara. Ɔma wo tablet. Ɔma me tablet bi ma me mmerɛ. Na wohwɛ a ɔyɛ ɔbaa a wotumi gyegye ho ne ade. Oh. Ɔgyegye ho. Ɔma me fili ɔgyegye ho collect paa. Ɔma me oh ɔma me gyina hɔ nyinaa de a ɔyɛ me. Na mepaakyɛ wo wo hae wo hae kakra. Me hae kakra. Okay. Ɛyɛ ɛyɛ kama. Ei! Wankyerɛ wo baabi a wofiri ne kurom wamusa no. Mebisaa no no, ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔwɔ akyire ha ayi adibinsu side. Obi a na ɔsa kyerɛ me sɛ wɔ esan ase. Nti wonhyɛ da hu baabi pɔtee. Mahwɛ de saa mehu. Wɔyɛ ɔbaa ne nufu so. Ne nufu so oh ɔso wa kɔkɔkɔkɔ nice paa. Ɔbaeɛ no na wahyɛvu wayi n'agyapadeɛ so nwi anaa na ɛso afu. Wahyɛvu collect abɔ so paa da na oh ayifoɔ ni bia. Ɔbaa kɔkɔɔ. Kɔkɔɔ. Na. Ne pant no, deɛ ɛsane turu mu anaa akɛseɛ no bia? Deɛ ɛhyɛ turu mu no bia, ɛno ɛyɛ kɔkɔɔ nso na ɛhyɛ. Ne drɔs nso kɔkɔɔ na ɔde bae. Na 3 days no ɛde nya apantra na baako no ana? Me me taale no, nika. Ɛna ne ɔbɔ sa, ɛna ne ɔhyehyɛ. Ei, Sama Priscilla, ahyɛ wo ghost. Wama me yaleɛ, me me dwonsɔ a ɛma ɛba ko. Ɛma kyɛ sɛ ɛ dwonsɔ deɛ ɔdwonsɔ a ɛma de kyerɛ sɛ mo ha dwene ankasa, mo ha dwene. Wonim obi baabi a wahyia no one day pɛ sɛ ɔyɛ nipa sɛ ɔyɛ deɛ. Ama sɛ deɛ ɔyɛ kyerɛ me no wayɛ sei ɛna sika no waba nyina nti bi sika no koraa yɛ oh. Ei. Because saa nsɛm yi yɛ tete tete Nana Brampa ɛsɛ ɛni hɔ but ɛkɔ so. Na lady saa o. Ma. Eti seesei no IBJ mo agye number no mo nso mo afrɛ ahwɛ. Mo frɛ ɛdeɛ na ekɔ. Ɛnkɔ koraa. Since eh, 27 December. Obedi 3 days wɔ hɔ. Nti ɛmfa ne sɛ ne ohyia no 27th, 28, 29, 30th ɛna ɔyeraeɛ no. Bɛsi nnɛ. Wodwo nso ɛma. Kyerɛ me paa, wokeka me. Na ɔbɛrima no nso ɛkeka ne ho deɛ. Ama ɛso ate koraa. Ɛso de ate na ɛpagya. Mpagya kɛse te sɛ fɛs no. Emu ayɛ mmerɛ. Emu ayɛ mmerɛ. Yee, ɛyɛ awerɛhosɛm o. Ama mete hɔ koraa mebɔ m'ani srɛ na mesu mesu mi. Wobu w'ani ɛna deɛ na esi. Amen. Sɛ me meyɛ mistake, ɛna menim sɛ saa, sɛ nka megyae yɛ. Ka wogyae sɛ wobɛdi. Mema ne kɔ ne baabi. Saman a wo ne ne da, sɛ ɛyɛ nokorɛ a, anaa nsuo bi na ayi ne ho adi, bosom bi anaa. Nneɛma wɔ wiase. Na yɛ a ne sedeɛ mu te sɛ because yɛse nsamafoɔ ne abayifoɔ no ɔmo sedeɛ nko. Ɔsere rɛ te sɛ deɛ yɛsere no bi. Rɛ sedeɛ. Ɔsere kyeakyea n'ano yɛ ne ho style bi. Bag mede bag sɛn no kɔn ho nyinaa. Kama. Eti ne nneɛma a ɔde baeɛ ne wɛn? Bag ne nneɛma no. Ɛna meka maa hu no bi ɔde bɔɔ no kɔn ho no pa. Ɔkɔ. Ɔkɔ. Kogya me sɛ mada. Mr. Champon, mo na moyɛ mpanimfoɔ sɛ nsɛm yɛ tete bi. Hwɛ wɔ mic no ma me. So maame meda ase. Abigye mo mɛfrɛ line no ne yɛn nyinaa yɛntie bi. Sɛ ɛbɛyɛ switch off a. Yɛtiefoɔ yɛkyia mo tem biara mo na moma yɛtumi yɛ adwuma yi. Sɔfo maame wɔnyɛ ghost. Saa. Wɔnyɛ saman. Wɔyɛ nipa kan. Wɔnyɛ nipa nso. Saa. Yɛwɔ the spiritual realm no. Yɛn na wɔn wɔ agenda. Ne yɛafa mmaaya wɔ nsuo ase. Ne yɛakyekyɛ adwuma ama wɔn mo. Na wɔn aba. Na wɔn aba asase so ase. Nti wo a wo sunsum mu ɛha no, yɛnya wo a, na adekodeɛ nti a yɛayɛ som a wɔn no, na yɛde wo bɛma, sɛ sɛ no yɛde ne bɛma no kɔ nsuo ase, ɛna that spiritual realm no, hɔ na yɛde kɔ. Wonyɛ bio. Meka kyerɛ ne plain. Ɛmma bio. Ɔnyɛ bio, sɔfo maame. Me na meka kyerɛ wo. Ei. Ae, mese ɔnyɛ bio. Ɔhu, sɔfo maame, mesua paa sɛ, sɛ nyɛ nnɛ ɛna na ɛnura na woka kyerɛ me sɛ, Joseph foɔ no, ebi ne hɔ bio mu a, ka sɛ wo sɛ nka ɛni hwɛ ɛmfa. Ɛni hwɛ he. Aberanteɛ yi a woyɛ w'adwuma wɔ trɔtrɔ mu, sɛdeɛ mmasiriwa ne mpanimfoɔ nyinaa tete kaa yi mu, na abaayewa bi aba abɛtena w'aba n'ananmu. Wo trɔtrɔ sika no a ɛyɛ a wogye no yɛ a wopa no, woagyae, ɛna wohwɛ sɛbesɛbe akosua kuma. Na Onyankopɔn koraa ɔyɛ, ɔbonsam ɔntua wo ka. Ɔbonsam ma w'adwuma yɛ a, ɔtua wo ka. Ɛna ɔtua wo ka no. Na to the extent sɛ wotumi ne no ayɛ adwuma de no kɔ fie, wonnim biribiara mfa ne ho. Dabi. Sɛ ne ɔyɛ deɛ, sɛ ɔyɛ hwan, wonnim. Wonya akokoɔduro akɔ akɔ ne no akɔ akɔda wɔ fie 2 days de wo ntaadeɛ ɛma ne hyɛ. Na ɔbaa no na ɔwɔ mission. Nti wa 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 accomplish ne mission no. Awie. Awie. Ɛfiri sɛ wɔn nso no sɔfo maame wɔn kɔ a yɛmaake wɔn. Yɛde adwuma no hyɛ wɔn nsa a na wotumi yɛ sɛnea ɛsi yɛ no a wokɔ a na yɛabɔ aba so. Saa na adeɛ no teɛ. Nti no seesei ne bɛrima no ɛwɔ spiritual realm hɔnom a a yɛde ahange. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ a wɔbɛnya ne back biem. Ɛno nti no. Ɛsɛ sɛ yɛhu yie sɛ ewiase no, ɛnna hɔnom kwa. Ewiase wɔ hɔnom papaapa nti mmeranteɛ ne mmabaa, ɛsɛ sɛ wɔhwɛ wɔn ho so yie paa. So wɔn, na yɛgyae nneɛma fofoofo, adufudeɛ adeɛ ne yɛ akɔnenam. Ɛdeɛ bɛ na ɛbɛba sɛ aberanteɛ te sɛ wo, wowɔ adwuma yɛ a woyɛ. Nti no, mmaa a wɔn wɔ wɔn mantam a wode w'ani hu wɔn, nti wɔn ni hɔ. Telephone number ɛnkɔ da because wɔyɛ n'adwuma yɛ fɛ sɛ awie. Nti su a wosu no nyinaa ɛmmoa wo. Sɛsɛ no, sɔfo maame deɛ ɔno deɛ ɔno deɛ sɛ ɔyɛ, wobɛnya ɔbɛpɛ obi ama wo, na sɛ ɔbɛ deliver no ne adeɛ, wobɛbrɛ paa ansa na waba ɔda dɛm. Wobɛma no ɛbɛhi aba abɛyɛ te sɛ me nsa yɛ tua to yi. Ɛbɛhi saa paa na atwe akɔ mu. Aberanteɛ bi a na ɔwɔ yɛn mantam twe kɔɔ mu ara na ɔwuiɛ. Wote aseɛ? Ɛsɛ sɛ yɛde sua adeɛ na yɛnyan ɛnɛ mu nsɛm na ɛyɛ dɛn? Sɔfo maame, wo kura yɛ a wote wo fɛ sɛ wo kunu yi, duru mmerɛ bi a wɔde bɛ na ɔtwetwe wo to. Na nka wo kɔn nnɔ. Ɛnsa na nkyɛ adeɛ wei yɛ boni ayɛ. Ɔbaa bɛrima ne bɛrima bɛrima ɛyɛ boni ayɛ. Woyɛ wie a pɛ na wanu ho. Wo nsa kora nkae bio. Ɛdeɛ bɛ ne krehinke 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 yi. Adufudie adeɛ no yɛ akɔ nenam. Woresu, wonya nsuiɛ. Enti nea yɛka ne sɛ, nkwadaa yi a moasi so a mo deɛ sɛbisɛbi o, sex nko ara na ehia mo no, ewiase it's not about sex. Na sɛ wɔse sex deɛ a, wobɛduru baabi a ɛyɛ a yɛnkɔ. Sɔfo maame, enti no me deɛ nea nea meka ne sɛ, wasan ne contract, yɛtua ne ka, enti ɔno mmom no na ɛsɛ sɛ agya yɛbɛboa no deɛ, na mmom ɔbɛbrɛ ansa na ade wei sei ɔnya solution. Kelvin mpakyɛw o, wowɔ ba? Wawo? Mpakyɛw mawo baako. Seesei wo barima yi nsɔre, ɛda hɔ. Nti seesei paa no, afotuo bɛn na wode bɛma trɔtrɔ matefoɔ ne nkoraa a wɔn aba a wɔyɛɛ saa nneɛma no? Ɛyɛ afotuo a mɛtumi de ama me nuanom sɛ, sɛ wɔyɛ adwuma na sɛ wɔhyiahyia saa mmaa mmaayewa no bi no a, wɔnyɛ wɔn life ma wɔn na wɔn ngu so nyɛ wɔn adwuma. Ɛmmoa. Because deɛ adeɛ atom sei, mahu sɛ ɛyɛ soma. Nti woyɛ w'adwuma a, yere ho yɛ w'adwuma a, ne gyae mma asɛm no. Because na menim sɛ sei na ɛbɛba. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ wo so ɔmaa wo tablet no. Ɔno na tablet no wɔ ne baage mu. Ɛwɔ ne baage mu. Ɛna ɔde maa wo sɛ nom. Na nso nom yi. Na ɔsɛ nom na ɛnyɛ dɛn. Na menyina so na yɛmpa yɛn ho nkyɛ. Ei! Ɔno baa no ɔnam no kura nnuro nyinaa wɔ ne baage mu. Na mmarima deɛ mo mo nanom no ti ka adeɛ ɛbɛku a eti nkonku. Kyerɛ sɛ mo deɛ bi mu nyɛ nyɛ ho twɛdeɛ a ɛne ɛkyɛ sɛ kyerɛ sɛ ei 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 eti ɛdeɛ nko a ɛyɛ de ade. a ɔno a wanhyɛ da nkyerɛ wo sɛ ha pɔtee na mefire ɔde mefiri ha mefiri ha ɛma yɛ sɛ wonhyɛ da nhunu baabi akɔ na wasɔre a wokɔ nso deɛ sɛ nka wɔma ɔhyɛ oturu feti wabɔ mpanimfoɔ amaneɛ Nana Abrampa. My lady, hmm. Eh, my lady, ɛyɛ eh, asɛm. My lady, na asɛm wei sei no, ɛwɔ hɔ o. Ɛwɔ hɔ paa. Mekae bɛɛ sɛ ɛkɔ bɛɛ 8 years ni. Na me ne ɔhene bi, Mampɔnten boɔ so hene, na wɔyɛ sport wɔ Adum, ɛyɛ Melcom side hɔ. Enti na mepɔn adwuma bi a, me ne no ana ne nam nti mepɔn adwuma bi a na mekɔ hɔ. Na my lady, bɛɛ 11 anadwo. Anadwo. Anadwo yɛ 11. Yɛtete hɔ nom, ɔnsa anadwo no yɛtumi yiyi nkonya no si kootaa so. Nti yɛtete hɔ. Pɛ sɛ nice girl. Kɔkɔkɔkɔkɔ my lady. Wɔhyɛ ataare green. Ɛna body bag ketewa yi bi. Ɛsa no. Ɛsa no. Ɛna chain ɛna ɛyɛ tɔma na ɛda ne sisi ɔde ato ataare no so. My lady ɛna ɔbɛtwaa mu ɛfa Sambra Hotel. Ɔkɔ obi amfrɛ no. Na nɔpa 8 meba kurom abɛtɔ materials. My lady meduru saa ta ne yɛ mubu kagye tia traffic light hɔ noma na girl ne gyina pavement no so ɛhyɛ ataare korɔ no a paboa korɔ no a baage korɔ na ɛsɛ adwuma a wɔbɛyɛ no wɔnya nyɛ nwie nti wɔnkɔɔe nti my lady ahonhom a ɛwɔ hɔ no sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wode w'ani bɛdi akyire a wɔn a bɛtumi abɔ wo dam wei sei wɔn atra no kyɛ ɛyɛ adeɛ a ɔyɛ ne ma asɛm nyɛ my lady mɛtifoɔ ne bi suban no no Wɔn suban no no, saa 20 pesos 20 pesos no, na ma lady ɔde agye wo mpra afiri nsam anaa wo yere. Enti wei wɔn hɛ da baa ne ba sɛ wɔn bɛtrae no na wɔn anya no. Ɛnyɛ sɛ man sɛ obi a wawuo no aba. Ɛyɛ nsuo ne nnua ne aboɔ no bi ana ada wɔn nipa aba abɛtrae no ana wɔn anya no. Nti ma lady no hwɛ a ne ne kɔ tena a aka ketewa bi na ɛbɛkɔ so aka ketewa bi. Ɛbɛkɔ so aka ketewa bi. Na ɛmi dɛ sɛ wasua nyansa na ɔtu nkurɔfoɔ fo. Wɔn nsesa wɔn suban. Ma lady wɔn nsa nso mmu adeɛ. Wɔte kaa no mu no nyinaa no a wɔsɛ pɛ mmaa nyinaa wɔn adeɛ. Na ɛna menhu mmaa no bi adwene ma lady. Wei meka sɛ ɔnyɛ nipa na deɛ nko ara na ɛwɔ no ho anti ɔse ɔpɛ wɔ a wote aseɛ. Menka sɛ ɔnyɛ kunu but saa tema ɔyɛ adwuma no akɔnnɔ bɛn ɛna ɔde hyia wo ɛpɛ wɔ a wote aseɛ. Ne mmayewa bi a sɛbi ma lady wohwɛ wɔn ɔnhwɛ woyi w'ani enyi yɛse ne mpra ne nipa asemasi ma lady wohu anaa ɔse koraa fem na bɛyɛ dɛ na wɔn ɛsɛ wɔn nhwɛ ma lady nti nipa nyinaa nhwɛ yie nipa nhwɛ wɔn abrabɔ wɔn bɔ yie ɛnɛ yi abrabɔ wiase a yɛwɔ yi ma lady wiase nna hɔ kwa deɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye akyi ne sɛ biribi ani hɔ no ma lady ɔbɛhyia nkwanhyia nneɛma no yɛ di nneɛma no yɛ nam nti sɛ ɔyɛ wɔn adwene sɛ biribi ni hɔ a wobɛkɔ wɔ abere a wotaa mo nsoeɛ. Na abranteɛ deɛ wahu ne deɛ seisiɛ yi ebia ne Nyame nam alɛdio so na diifoɔ paa aboa no na wate asi deɛ na ɛnte saa deɛ a hankuro hankuro yi a aka ketewa bi Abi Jehovah ha bɛ hankuro hankuro yi a aka ketewa bi bɛfrɛ paa ma yɛ ni o. Ɛno na ɔde bɛnante ɛfiri sɛ wɔmaa n'ani daa hɔnom a anka ɔtumi dwane. Ma lady ɛmaa no wɔn bɛso hɔ hwɛ a wɔn bu adeɛ o wɔn san gu wɔn ho hwɛ sɛ wɔregyegye sika na kaa no ayɛ mma nti baabi a wakɔtena no ma lady baabi a wɔso wɔhyɛ no wahunu hɔ. Ɔsɛ kaa no yɛ ma a ɛyɛ ahaa sɛ kaa no yɛ ma a front no akyi no baabi a engine no da no ɛhɔnom no wakyea ne ho kakraa bi na ɔno no hyɛ hɔ eti ɔno no seat no a ababaa no tena so no ɔno ɔni say ababaa no ntumi control no ho te ne nan no bɛsisi hɔ sei na sɛ wɔ video no na ebie video no dɛm. Nti video no da mu saa wɔhwɛ ne serɛ ho na ɔhwɛ adeɛ white na ɛyɛ no no na n'ani puru ɛne ɛneɛ kɔkɔɔ no na n'ani puru nsuo sɛ yɛ ɔbɛnya no adeɛ asa na ɔbɛnya no adeɛ asa ma lady. Kevin mepa akyɛ wo mmerɛ a ɔfee ho saa kyerɛ wo na ne pant no na enwi tuatua mu apiepie because bi wɔ hɔ a ɛyɛ saa na enwi na apiepie pant no mu tuatua. Ɛyɛ de ntokuro deda deda mi ni bi no ah. Papa yi Kevin ɛnyɛ Kevin a yɛne no ofia ha yɛ o wei deɛ wo a wotie ɛnyɛ wɔn a ɛne wɔn ofia ha Kevin a ɔdi mate ɔno asɛm na nnɛ yɛ kɛn from ahenkuro ahenkuro ɛna ɔdi mate ne firi kagye ti akɔ yɛ sɛ ɔna akɔ hyia ne nkɔ nhyia 27 December yi ɔkɔ fa ɔbaa no nkɔ da saa deɛ no nso ɛɛ December mu asɛ occasion occasion ɛna wɔn ba town ɛno Ɔn sɛ ɛɛ wokɔ kurom a, yɛse yɛbɛdi buronya a, yɛntɔ adeɛ so, dabi nnipa wɔ kurom. Nnipa ɛba ba bɛsɔ nnipa ahwɛ. Nti woanhwɛ yie a wobɛhyia nkwanhyia. Titiri wɔn a wɔtɔn adeɛ no. Woanhwɛ a wode kasa ketewa bi ɛbɛkɔ akɔhyia nkwanhyia. Nnua ne aboɔ ne nhoma na aba kurom ba abɛdi dwa. Nti sɛ ɔkasa tia no kakra bi a, my lady ɔbɛpɛ adidi ayɛ wo. Kagye tia mmea m'ani ahunu bi, nyɛ obi na ɛka. Nneɛma my lady nipa ahunu kakra wɔ yɛn ani so no, ɛhu. Nti nipa nam ɔwɔ sɛ ɔhwɛ yie. Abaayewa bi a wayi ne no ne ne yam, my lady nam kagye tia abɔnten so. Kyerɛ sɛ ɔbɔ life, ebi ma wiase da. Maame no hyia no kagye tia. Saa ta no yɛ mu bu wei. Ohyia no a, ɔyɛɛ ne nsa se yaa. Sɛ wayi na awodeɛ my lady. Yɛsesa. Wayi, mewɔ hɔ bi, ɛnyɛ sɛ obi na ate abɔ me amaneɛ. Ana papa no ɔnso wɔ ani. Maame no siane ho ano ɔsoo ne mu gyina hɔ na ɔsɛ abayɛ wayɛ wo dɛn? Adeɛ a wayi fa n'adeɛ ma no. Fa n'adeɛ ma ɔse menye hwee. Sɛ nka ɔne ne mmienu nkoa na wɔn yɛ debate no a ɔte ase anka maame no deɛ anyɛ dede. Ɔtwe protest, afei na nipa ɛba. Mpanimfoɔ mmienu ɔkɔ nso obi ɛpɛ ade koro ɛwɔ mu atie. Kikiri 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 yɛ a wɔde afa abayɛ yɛ afuru so a wɔse mede ama no. Ana papa yi tu akora yi fo. Hɔ a na ɔgyina kaa puwaa ne fie. Ne ho adwiri, ne ho awoso. Enti my lady, nnipa nhwɛ yie wɔ abrabɔ a yɛrebɔ yi mu. Woanhwɛ yie a, wonam ano akɔ akɔhyia nkwanhyia. Ebi ne aberanteɛ yi deɛ yi. Wakɔ akɔhwɛ adeɛ a yɛnhwɛ. Ɛna wakɔ wura tokuro a yɛnwura mu. Medeɛ me ho asɛ Nana Abrampa asɛ of late mmerantewaa ɛna mekɔhwɛ obi twɛ ɛna mekɔhwɛ obi twɛ no My lady. Ɛno aseɛ kyerɛ sɛn? My lady. New trend bi a ɛreba anaa? My lady, ɛnnɛ seesei a wiase yi a yɛwɔ mu yi, my lady saa nneɛma wei no yɛfa no sɛ ɛyɛ common. Tete paa sɛ Mister Acheampong ne my lady mo bɛkae a, ɛbɛyɛ den, bɛyɛ den paa sɛ wobɛhunu abaayewa anaasɛ maame bi ho. Ne bɛyɛ dɛ koraa wahu, bɛyɛ dɛ wahu. Wɔdware, wakata ne ho asie. Ɛnna abaayewa tumi gyina abɔnten na ɔdware. Ɔne mmarima nyinaa te fie o, na ɔdware, ɔmfɛre hwee. Abaayewa no anya bɛyɛ 12 years rekɔ, ɛwɔ sɛ nka ɛma no dware adwaeɛ no, compound house a mmarima nyinaa wɔ mu no, na ɔredware. Enti abarimaa no hwɛ a ɔrehwɛ no, my lady, ɔbɛyɛ sɛ ɔkɔ akɔpɛ mpanimfoɔ deɛ nyinaa ahwɛ. Ɛna nnɛ sɛbe my lady, saa tuutuu ayi a aba so yi, tete na ɛyɛ den sɛ wobɛhunu tuutuu baabi a yɛbɔ no mpo. Ɛnna ayɛ common. Opi. Wokura 5 cedis, 10 cedis, 20 cedis a, mmarima, my lady, wopɛ abusa no. Wɔyɛ mate, wopɛ abusa no sɛ ɔnkɔdii bi da. My lady busa no. Kevin, ahyɛ wo line so ɛ. Tɔmako bi da. Ah, ma ne kɔ. Ei, wo nso w'abrabɔ nyɛ. Wonom wii, wohye. Na wobaeɛ a mehwɛɛ w'anam sɛ, mm, ame bɛyɛ ɔyare. Ɛno gyina. Ahyɛwe, ɛns, ɛdeɛ ɛ, ee, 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 mobɛwu o. Ee, yo. Male John deɛ meka akɔsi no, ewiase woyɛ adeɛ a na wahwɛ no yie. Woyɛ adeɛ a hwɛ yie. Abrabɔ funu bebree na ɔdi akyire. Enti wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn reba abɛsɔ no ahwɛ. Ɛna wɔn asɔ no ahwɛ na wɔn anya no. Enti sɛ ne kɔte mu keka no a seesei ɔdwo nso a na ɔreteam. Na aso ma no hwɛ ma no di ma no nyɛ wo ya ma bi kɔ n'ani kakra ansa na abɛma paa aboa no a waboa no. Me deɛ deɛ mɛka akyerɛ no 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 nyametrɛ gyagyagya mi ano. Ɔnso ɔpa kyɛw abrampa. Opa kyɛw. Abj nso mɛfrɛ paa ma yɛn. So ma lady. Abj hyɛ ɛno nko ara ne bɛrima ɔwɔ mpaboa buru. Ɔhyɛ sɛ shoe buru na. Ɔnti gya. Ɛno sɛ ɛde shoe o sɛ ɛde afɛ. Ma lady. So ɔhyɛ ɔhyɛ sɛ shoe na ɔnti gya baako kura. Wahunu bi pɛ. Sɛ ne shoe no. Sɛ turquoise kala ne sɛ turquoise o sɛ ɛde ade o wohu koraa. Abusuafo Dalidan Ventures yɛda ase wo nso aba Gifty Boateng, Kwabena Owusu, Abena Gifty, ee ɔfa Akito all the way New York Bronx ɛna wo nso gyina mu yɛda ase papaapa sɛ mo di akyi paa Janice adeɛ pɛ na adeɛ pɛ na ho te sɛn yɛda mo ase Nicholas Asante Nyame nhyira wo ne kɛsɛ wɔn ba abɛlɔnkye wɔn Keep Fit Club ɛwɔ Ntɔnso, ɔse strongest keep fit club na saa da no no wɔn bɛba studio yɛbɛ use yɛ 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 court kɛseɛ mu yɛbɛkɔ ha yɛ district court saa da no yɛbɛkɔ high court na audience no aba abɛtena ase ahwɛ ama nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan de ama yɛn ɛno nti Nick nsuro koraa mede wo number no mede IBJ number no ama wo Ah nti frɛ no na yɛhu nhyehyɛeɛ no. Wo maame metaa w'akyi pɔmpɔmfee sɛ akyakya why? Yɛbɛboa ama biribiara akɔ so. Aane eh Adutwumwaa Gloria nso aba Sandra Benson Johnson yɛda mo ase Kofi Antwi Kofi Antwi mo nyinaa mo boa ma sompa nkɔmɔ no Onyame adaworoma nti ɔde yɛ ɛkɔ no nkakrakrakrakrakra. Ɛyɛ momfrɛ sɔfo paa ma yɛn na yɛmmisa no nhwɛ sɛ obetumi ayɛ ho biribi ama yɛn a. Awendi Sets, yɛda ase. Lebanon nso ka ho bi papaapa. Yɛda mo ase pii. Sompa nkɔmmɔ deɛ ɛma akatua pa. Maame Adusa, ho te sɛn? Adom, na wo nso ɛ? Yɛkura mu. Wo ho ayɛ fɛ paa. Meda ase, Da biara ho me yɛ nua. fɛ, ɛnɛ deɛ ho ayɛ fɛ kyɛ da Meda biara. ase, me nua. Nyame ahyira wo. Mm, yɛnkɔ ɛ. Me dɔfo, ɛnnɛ yɛatena ase a, apɔmuden ho asɛm na yɛreba abɛka. Aberɛ biara Awurade bɛma me akwanya biara, deɛ medi kan aka ara ne sɛ, yadeɛ ɛreya. Na obi bɛnya wo a, na ɛfiri yadeɛ. Ama me ne wo ansɛ firi yadeɛ. Ɛnnɛ yi a ahoɔden ɛreba yi, mereba yi, me ara na ma, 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 mahwi me kaa, mabɛsi, maforo soro. Ɛɛ, ɔne ni atena ase yi, wɔbɛbɔ wo nkɔmmɔ kama na wɔasum ayɛ ɔdɛ. Na yadeɛ ka wo a, ahoɔden bɛn koraa na wode bɛtie? Ahoɔden bɛn na wode resɔre de akɔ aba? Ɛnnɛ, sɛbe wo ho ɔden koraa na ɛda asɛe, na yadeɛ bɛka wo ato hɔ a wokɔ ɛnkɔ, woba ɛmma. Enti yɛsrɛ wo, ɛyɛ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛbɔ wo mpampaa na yɛka a na woatie kakra na aboa. Adusa Herbal Clinic na yɛabɔ w'akwaa mu yi. Nyame ahu yɛn mmɔbɔ, waboa yɛn paa. Saa bere a me ne wo rekasa yi, nnuro mmienu na me ne wo bɛka ho asɛm. Na sɛ woyi saa nnuro mmienu yi a ɛsi m'anim yi si nkyɛn a, by the grace of Almighty God, wama yɛn nnuro mmaako mmaako dunsia de ka mmienu ho ma no yɛ dunwɔtwe, yɛ a yɛde afa Food and Drugs Authority foɔ nsam ama wɔn ayɛ well research a wɔn approve de ama yɛn a yɛde yɛ treatment wɔ yɛn clinic ahodoɔ mu. Na wei deɛ, sɛ sisiyɛdeɛ haw, kookoo haw, ɛreteetew a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ herbal shop, drug store, licensed chemical shop biara mu, wokɔ a wose, Mepɛ Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules, wobɛnya bi atɔ. Wotɔ no saa a, fa nsuo yi, ɔho, ne capsules yi fa ka ho ne nom ne mmienu nyinaa bom. Mese, nom ne mmienu nyinaa bom. Wonom bom a, baabi a kooko wɔ o, baabi a sisiyadeɛ wɔ o, Nyame adom, Biribiara bɛkɔ. Adusa nyɛ ɛnnɛ nnɛɛmafoɔ aduro. Adusa yɛ tete aduro. Adusa, ɛbaeɛ akyɛ. Enti dodoɔ no ara nom adi ho adanseɛ sɛ ɛyɛ kama. Na deɛ ɛma dodoɔ no ara ani gye ho ne sɛ wɔfrɛ no adwumayɛfoɔ nyinaa aduro, adwumayɛfoɔ adamfo. Adɛn nti na meka no saa? Ɛno nko ara ne kooko ne seseyɛdeɛ aduro a ɛwɔ dwa so wɔ ɔman mu ha a wonom a ɛnka wo. Wobɛtumi anom akɔ w'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na woakɔyɛ w'adwuma na woaba. Ɛnna obi kaa sɛ obi ne ne ho adagye. Adeɛ akye obi yɛ ehuru ka so. Enti sɛ wobɛnom na woabɛtena so the whole day sɛ adɛn manom kooko aduro mede yi me nsono mu. Daabi, but it works. Ɛyɛ adwuma paa. Enti wodeɛ wo kooko no afifiri wo a wotena ase koraa na wontumi ntena a, mede number no bɛto dwa, mo a motie radio no nti, but wohwɛ television deɛ a, number no na ɛgu screen no anim no. Wobɛtumi afrɛ na wo ne yɛn adi nkɔmmɔ. Sɛ kooko no ayi aba sei koraa na by the grace of God, ɛno ho adwuma kɛseɛ paa na yɛyɛ wɔ yɛn clinic. Obi wɔ hɔ a ne kooko no yam bɔ mu paa kukurududududu, ɛyɛ no sɛ ɛba mixture ne capsules. Obi wɔ hɔ a bleeding piles, ɔkɔ ne mogya, mogya paa hwie no, ɛyɛ no sɛ ɛba mixture ne capsules. Fa nsuo no ka capsule no ho na nom. W'ani so yɛ wisiwisiwisi, yɛ na woposapose w'ani, na wokwan wo mene mu, na wo nwansi, wo nwansi, ɛyɛ kooko ɛwɔ wo tirim, wobɛnwansi saa wohu deɛ wonyɛ ho. Ɛdu sɛ herbal mixture ɛne ɛdu sɛ herbal capsules na mekamfo de ama wo. Obi nso so deɛ ne sɛ, kooko no wɔ ne tirim, nti agya no yadeɛ bi a yɛfrɛ no halitosis anaasɛ ɛnka bi a ɛwɔ wo tirim. Ɛnka no wɔ wo tirim a ɛda ne ho adi wɔ w'anum. Nti sɛ wo ne obi kasa gu, wokasa gu obi so kakraa bi a, na nipa no retwi ne ti, na ayɛ nyanyanyan na ayɛ abofono, ɛnyɛ wo yareɛ. Mesrɛ wo, kɔ herbal shop, drug store, kuro biara wɔ so biara wokɔ a se ma me Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules. Mese tie me yie, kɔ herbal shop ne drug store, wokɔ a wose mepɛ Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ bi atɔ. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ aduro no bi atɔ na woanonom na aboa wo. Woto asentire twetwe wo, woto asentire twetwe wo. Wo nanasefo no yɛ ɔyaayaaya, yɛ wo duduudu, wode wo nsa mia no atɔ mu, yɛ anaasɛ ɔkɔkromoti, wonhu deɛ wonyɛ wo ho koraa. Ɛyɛ Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules, wononom no saa a, Awurade adom, biribiara ɛbɛyɛ kama. Wo mmɛmasɛm wɔ fam. Aduro wei yɛde 20 dunsinkuro no nyinaa gu mu, Ghana nom nyinaa wɔ mu, enti ɛyɛ ntirim adwuma. Wo mmɛmasɛm wɔ fam. Wahu? Obi wɔ hɔ koraa sɛ wɔkɔ a, wobɛhu sɛ na adwo. Obi wɔ hɔ sɛ ɔyɛ a na ayɛ sei, na ɛyɛ ama anigyeɛ koraa a ɛwɔ adeɛ no mu a Awurade de ama yɛn sɛ awafoɔ mfa nye yɛn ani mfa nni agorɔ na anigyeɛ no afiri hɔ. Wokɔpɛ adusan mixture ne capsules a, ɛbɛtumi aboa wo. Wowɔ yareɛ bi wɔ ho, woatreati akyɛ sɛ gonorrhea, syphilis, chlamydia, typhoid, malaria, wo prostate ne adeɛ a, bra Adusan Herbal Clinic. Bra Adusan Herbal Clinic, yɛmfa mfidie nhwɛ wo, yɛnkyɛke wo sugar no na yɛnhwɛ sɛ ɛwɔ soro anaa ɛwɔ fam a, na yɛnhwɛ wo diabetes level no. na yɛmmoa wo. Wahu? Yɛtreati diabetes a, ma no tu aseɛ kodwo. Ka hyɛ Kristo animuonyam. Sɛ woba yɛ hɔ a, wo sugar no wɔ soro koraa no a, ɛnu sɛ womfiri hɔ no, ɛnna kakraa bi akyi no, wo ara wo nnuro a wode baeɛ no koraa wobɛto agu, na abɛdi adanseɛ ne ano nea ɛde reka. Ɛyɛ Awurade adom ne n'ahummɔborɔ yɛ a ɔde ama yɛn na ɛnam yɛn so a yɛyɛ. Yɛwɔ Kumasi Soame, Kumasi Soame, Magazine Mercury, Goil Filling Station dɛ ɛwɔ Kumasi, Magazine. Mercury Finso road hɔ na yɛwɔ. Goil dan no ara mu inside na yɛwɔ. Woba Accra nso a, yɛwɔ Abɛka La Paz. Abɛka La Paz. Wohu sɛ woduu La Paz wɔ traffic light no ase hɔ no ara, La Paz, main La Paz hɔ no, traffic light no ase hɔ no ara, Las Palmas restaurant. Wofiri hɔ no akɔ Chicken Man. Yɛwɔ Chicken Man dan no akyi. Yɛtɔn Las Palmas nso saa. Wokɔ hɔ a, wobɛnya yɛn. Sunyani, yɛwɔ New Town. Ɛno nso so gold na ɛdi animhwɛ. Wokɔ baabiara a, Tarkwa, Owuasi, Widufie, wobɛnya bi wɔ hɔ. Gabson Pharmacy, Koforidua, baabi a yɛtɔn aduro biara, herbal shop ne drug store biara mu no, kuro bi a ɛwɔ so biara, ɛyɛ kuro biara, Adusa Herbal Mixture, Nkran Ɔkanhyi Drug Lane, Abu Sɛ Ta, Adusa no, ɛnyɛ aduro a ɛho ɔden. Drug store, pharmacy biara mu wobɛkɔ no, na ɛsi hɔ kama, woagye ne nsuo, woagye ne capsules, na ade ayɛ wo ho yie. Me koraa deɛ, ɛyɛ a metu fo sɛ yɛnyare nwie nuanom, because sɛdeɛ yɛsi ayɛ aduro no no, wonom a, ɛyi wo ntini mu ma wɔdi adanseɛ sɛ, nokwasɛm, aduro no reyɛ wo ho adwuma. Saa na Awurade nam adusan ba mixture ne ne capsules so yɛ adwuma. Enti wode wo sisi no ɛyɛ akyea, emu hyehyew, ɛfemfem wo, nea wonyɛ, emu tutu wo a, wo dea ne sɛ wokɔpɛ adusan ba mixture ne adusan ba capsules na woanom. Obi wɔ hɔ ɔyɛ ɔbaa, ne deɛ no yɛ kuro na ɛwɔ ne ho. Wahu wei, yɛde kɔkɔɔ dɔ so agu mu. Enti sɛ kuro koraa wɔ wo ho a, woyɛ ɔbaa a, wonom a, wonom kuro nyinaa wu. Obi wɔ hɔ sɛ nsuo gu me, obi wɔ hɔ sɛ mesɛ me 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 ho kwaa emu abue ne ade. Ne nyinaa yɛ ade a ɛma awarefoɔ yɛne mo kasa. Ɛha adwene, epiapia mmarima no ma wɔkɔ abɔnten. kɔyɛ nneɛma a ɔnni kwa sɛ wɔyɛ, ɛsan de yadeɛ san de brɛ yɛn. Wononom saa nnuro wei bi a, wobɛhu sɛ wo ho kuro nyinaa awu, wo nsabuo mu nsɛm bɛsiesie, yaw a wote wɔ wo nsabuo mu no, Adusa Herbal Mixture ne Capsules, ɛbɛsiesie. Ade no bɛba abɛsene akɔ koraa no a, anhwɛ a wonhu, wobɛka sɛ nti me pa ara na Awurade ayɛ me sɛ yie, na ade aseda ama Adusa, na ɛne m'adanseɛ nie. Awurade nam aduro no so reyɛ adwuma pa ara. Enti bɔ mmɔden, kuro biara wɔ so biara no, yadeɛ bi ateetee wo akyɛ. Wahu? Obi wɔ hɔ a ne mmarimasɛm, bra, wo bɛrima no atɔ fam kɔdwo koraa na bra na Awurade mfa yɛ so mmoa wo. Wo deɛ na asɔre pɛn, but seesei no akɔ fam, ɛntumi mpagya, bra Awurade mfa yɛ so na ɔmmoa wo. Wo na ɛmu, ɛmu ɔdu, seesei ɛhi, ɛhi, ayɛ kumaa bi, bra, bra, bra na yɛnim deɛ yɛreka, na Awurade mfa yɛ so, yɛma wo ne powder, ma wo ne nsuo, ma wo ne nku, na afei bɛkɔ massage na abom sɛ asan aworɔ na biribiara ayɛ kama kama kama. Sɛ woretie radio a, yɛ telephone number na mede to dwa yi. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛgye wo so. Wopɛ sɛ woba na afei yɛne wo di nkɔmmɔ a, biribiara mu no, Awurade bɛfa yɛn so na waboa wo. Numbers no yɛ 0500 110 115, 0500 110 115, 0500 110 115, ɛna 055 700 9824, 055 700 9824, 055 700 9824. Wo prostate no ma wo dwonsɔ ntɛmntɛm, wo dwonsɔ mma yie, wo dwonsɔ bi ka mu, wo dwonsɔ a na wokyem, wo dwonsɔ no twitwa sisi, anadwo bɛdwonsɔ frequently saa. Kyerɛ sɛ wontumi nna. Ɛyɛ koraa ma sɛbe nka aba wo ho. Brɛ adusa herbal asoɛeɛ. Yɛwɔ adusa prostamite capsules ne adusa man capsules a yɛbɛtumi de asiesie wo ama woagye adi sɛ aduro no reyɛ adwuma. Mede m'ano resi aso pa nkyɛ asɛm te. Nokorɛ. Bɔ mmɔden ara fa no fa yɛ adwuma. Deɛ meka twa toɔ da biara ne sɛ, Awurade Nyankopɔn, ɔne yaresafoɔ. Na wɔfa wo gyidie ne aduru papa bi a aba no so de sa yareɛ. Fa aduro no, gyidi kɔtɔ na fa aduro so na ayaresa ma no. Ɔkyena wohyia maame adusa anaa papa adusa na wobɔ yɛn mmara ne sɛ adusa yɛ ba a, ne yɛn nso yɛn Nyame agye wo so sɛ m'adanseɛ nie. God bless you all. Meda ase. Yɛda ase Maame Adusa sɛ wo baeɛ. Eh, Kevin kɔtena ase na yɛnya call bi firi he na Abraham patɔ nsu. Ah, nti Kevin kɔtena ase na Yɛmmisa wo asɛm bi wɔ asɛm no mu. Abusuafoɔ so mpa nkɔmɔ ɛkɔ akyiri. Yɛyɛ show yɛ na kɔɔ bi ɛfiri ɛɛ atɔ nsuo aba. Na Abraham pa wo na receive call no kɔla ne sɛ deɛ. Ma no di ɛɛ deɛ wɔ mu nie. Me faa call no ara na ɔka kyerɛ me sɛ yɛmmisa aberanteɛ yi. Sɛ abaayewa no a ɔreka no, tattoo bi da ne nsa nifa no akyi sei. Nyaboterɛ. Yɛmmisa no sɛ ɛyɛ saa deɛ a, saa abaayewa no, 14th yɛɛ yi, 14 February yɛɛ yi, ɔno nso akɔhyia no, ɔne n'adamfo bi. Valentine's Day. Valentine no, wɔn yɛ awarefoɔ. Na wɔn gyina hɔ, wɔn redi nkɔmmɔ ana girl no twe pene wɔn. Ei! Ana ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔbɛhwehwɛ obi na ɔfrɛ no a, Wɔmfa. nipa no phone no adum. Nti ɔkaa saa na ɔso ɛneɛ fa number no ma yɛn na yɛn nso yɛn frɛ nti wɔn nso frɛ na adum. Asɛm a ɛfiri girl no anum ne sɛ neɛ ɔpɛ sɛ nka ɔne no kɔ fie. Ɛna wɔn se daabi wɔn nyina wɔn yɛ awarefoɔ nti ɛneɛ guest house bi wɔ wɔn mantam hɔ a nti maame deɛ ɛneɛ wɔn kɔ akɔgye guest house no de Ama no ama no na wakɔda. na wakɔda na wɔn kɔgyeeɛ nnipa mmienu wɔn akɔgye guest house yi de ma ababaa yi. Maame di anɔpa wɔn nso wɔn adware awie nti Na nka wɔn kɔhwɛ. wɔn kɔ ɛɛfa hɔ. Ɔmo fa hɔ nom na ɛsɛ anka my lady ɔmo ehu na ɔmo apɛ kaa sika bi de ama no na ɔmo agya no hɔ na ɔmo kɔ. My lady ɔmo kɔ duru ɛhɔ nom a ɔmo sɛ abɛbaa ne nsɔre. Ɔnsɔre sɛ sɛe na ɔmo bisaa ɔmo ɔmo reception ɔmo sɛ ɔnya mpie na ɛsɛ ɔmo bɛkɔ akɔbɔ pono no mu. My lady ɔmo sɛ ɔmo bɔ ɔmo bɔ ɔmo bɔ ɔmo obi amie ɔmo nim sɛ wawu. Ɛna receptionist wɔn sɛ ɛdan na ɛmu sɛ key bi ayɛ tu. Ɛna ɔsɛ mo mie mie. Ɛna ɔkɔ fa baako ba mu ehu nkwa nkwa. Wɔn de si ani bie kokorɔ obi ani dɛm na ɛyi safoa no gu mpa no so. My lady. Ɔsɛ tattoo ni da ne he. Ɛ ne nsa nifa na akyi ha. Kevin mepaakyɛw nipa a tattoo da hɔ saa. Tattoo da no. Ah tattoo da no ɛda baabi a wɔkyerɛ no. Ah ebi da ne ha na wasa de bi ato ne sirem si. Ah na ɔyɛ ɔde agenda bi na ɔnam anaa. Maame deɛ ɛyɛ honhom. Obi koraa so de message aba sɛ wei nyɛ saman. Wei yɛ ɛyi abosom a wɔn nenam no bi na ɛredi saa nti nsuo ne abo obi message a ɔde ama me no. Abigye mfa calls 5 minutes nhwɛ sɛ bi a ababaawa a ɔno deɛ sexy ɛ ɛ spirit a wate asi a wate asi a ɔyɛ nneɛma no ɔyɛ nneɛma yɛn hwɛ sɛ obi ahyia ne baabi a n'ani wohyia na saa no papa n'ani so a adekorɔ ntete n'ani so. Malady wo so kɔ ɛdɛn. Ɛka papa n'ani so. Malady wo ntumi paapa nfa ho nie o ɛna ne wagyina yie Malady ne wagyina yie wokɔ paapa na so ma fɛ di honhom ana aba na wokɔ bu ne nipa ani so wobu na kɔwu ɛnti ɛna ne wagyina yie wosii mu anan sɛ woahunu sɛ wadaka ayɛ ready Malady waba so wɔbɛsɛe nipa kyɛ sɛ aberanteɛ adeɛ a ɛwe no no Malady ɔno koa n'anim hyɛ Malady sɛ dwonsɔ de wo na ate kaa mu koraa na wontumi nsi nkɔ dwonsɔ no wayɛ ase koraa yɛ dududu na wei deɛ ne kɔte ne mu keka no ana dwonsɔ so de na wɔntumi nwonsɔ ana kɔteɛ si ahi Malady wɔfa nneɛma mu wɔn deɛ ne tirinwi ayɛ. Ɛna nka mebɛbu sɛ no wei yɛfrɛ no bonzabuse jelipɛmi, bonzabuse jelipɛmi. Malady nsɛm ha o. Abusuafoɔ, yɛmfa sima num nkɔ ahoma so nkɔ ase 0551 931 93 0548. Yɛsrɛ mo, moba so a monyina yie na ntiatia mu yɛ a ne yɛ berɛ. Hello. Good afternoon. Afternoon, agya, ntie o. Hello. Yɛntie o. Tɔtɔ, yɛfrɛ m Sami, mekasa firi Takoradi. Okay. Hello. Yɛntie o, bra mentie wo ho. Mepɛ sɛ meyɛ suggestion wɔ program na ɔmoyɛ no so. Ɔfa no mu nua bɛrima no a wɔkɛhyia akwanhyia no. Ayɛ nokorɛ. Boy no mmom de ɔbɛbrɛ because madamfo bi kɔhyia bi saa. Madamfo bi kɔhyia bi saa na mebɛsɛm ne ɔbɔ adeɛ anim ni. Ɛberɛ a yɛbrɛ yɛ ansa na ɔte apɔn na ne ho ndwan twitwa na ne ho mpɔtɔbea a nokorɛsɛm ni. Nante a yɛnante brɛ no, ɔbɔ adeɛ no na ɔwɔ so na asase na na meyɛ sure sɛ ɔconsider madamfo. Woyɛ bɛrima na ayɛ w'adwene sɛ mɛdi mɛdidi a wobɛhyia. Ɛwɔ saa nkurɔfoɔ na ɔmo ne nam wiase a ɔmo ayɛ ready sɛ ɔmo bɛsɛe nipa abrabɔ. Ebi yɛ mmaa, ebi yɛ mmarima. Sɛ woyɛ ababaayewa na sɛ woasusu na sɛ woanhwɛ w'abrabɔ yie, woyɛ bɛrima na sɛ woanhwɛ w'abrabɔ yie a, na sɛ ɔmo ba w'asɛm a, ɔmo ba w'asɛm a, ɔmo bɛsɛe wo ne ɔmo aku wo. Ɛyɛ nanso asɛm wɔ. Hello. Ɛde akyia ɔbaapa. Ei, abrampa yɛ ka nsɛm nyinaa na eyelashes yi so ɛha nipa adwo. M'ani kura ehu adeɛ me deɛ kyerɛ. Ei, ɛyɛ de adeɛ a mɛtu ɛyɛ deɛ bɛn. Mɛne ɛwowɔ wa na. M'ani anwe asɛ bɛnfoɔ bi. Ɛmiamia. Ɛmia me ɛdeɛ mɛte yɛ kyerɛ me. Efi na kɔn bɔ nfa bibi a mɛ Meka kyerɛ mo sɛ adeɛ no mempɛ. Wɔn yɛ ada. Wɛde bɛ wurawura wa ama na miamia. M'ani ana m'ani ayɛ se. O tiɛ nti na. Nti ma tete. Bɔkɔɔ. Mfiri mi so kora. Ɛyɛ de adeɛ a. Ne yɛde w'ani adeɛ tuatua w'ani ase. Afɛ nipa m'ani ayɛ ayɛ adeɛ bi. Ne w'ani puru nsuo. Me ti yɛ na me ho taatɔ. Ɛyɛ wate a wate. Ɛdeɛ bɛ. Oh, ma brɛ. Yɛ kɔ nɔmba sɛn. Krakye. Hello. Hello. Oh. Hello. Hello. Pacho, yɛntie o. Hello. Ɛgya, yɛntie o, kasa wae. Ah, my lady, wei deɛ mi yɛfrɛ me Johnson. Yo. Mekasa fi Adabraka. Na mi deɛ mi hu sɛ ɛbɛma no n'anim wiem kura no wonim wɔ bi mpo ɛwɔ wɔn mpɛsua so a, I don't think sɛ yɛpɛ ne ma ne yie nti ɔmo na ɛpɛ na ɔmo hyehyɛ saa nneɛma no because one wo wonim wɔ bi a ɛsɛ sɛ wopɛ no na wo ne ne kɔ hyia ɛwɔ nna mu na wokora wo nsuro mpo ɛ ɔdɛ ɛdo wei deɛ ɛma ma mede ma no asi. Yɛda ase IBJ IBJ mɛte nku ɛnkɔto gyam na anyɛ technician baabi fa su ne tena. Hello. Ɔbaa yɛ maamaa ne so ɛ. Hello. Maame kasa o, IBJ wa na tu. Hello. Why? Ma, yo, hello. Why? Why na na wɔ so? Hello. Ɛgya, yɛ ntie o. Bàtà mama o. Yadeɛ na wisi. Mefrɛ bisa sɛ Ɔkɔ asawuli anaa sɛ ɔde naa no. Wosi wobusa deɛ yi. Mebisa sɛ nipa no ɔkɔ asawuli anaa sɛ ɔse ne pɛ. Apa wasɛm no yɛnte. Ai, serɛ wo agya ado. Hello. Obi dum ne fon asan so. Fon so ɛwɔ ha nyinaa nso atete atɔ mu. Ɛnɛ mmerɛ mu tete fon ntrɛɛ. Ɛne gya Robert sesa fon no ma yɛn. Ee wei atwam. Ɛde ade a. Nkɔ wa. Hello. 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 One. Hello. Ọba apa yẹn tie o. Hello. Hello. Maame yɛn tie o. Good afternoon. Afternoon. Yɛ yɛ si asɛm ni. Hello. Hello, mpatsɔ yɛn tie o. Mpatsɔ ɛɛ Malope no ne Malope deɛ mo show ne video no. Ayi. Ɛyɛ waba Koforidua koraa ba abɛyɛ sɔfoɔ pɛn o. Wɔba Eastern Region Koforidua. Bɛyɛɛ sɔfoɔ pɛn wɔ Koforidua ha sei bɛyɛɛ ne ho sɛ odiyifoɔ. Ɛyɔɔ Malope deɛ yee nipa no watumi ne turu mu ahwia sei wɔmfa ne bɔgɛ nyɛ ee Malope nyame akoa odiyifoɔ kɔ apea adehyɛ a mo wɔ akyem dan old town agona to be precise sister deede ma mo mɛyɛ no ɔkyena mo mɛkasa ama yɛ nyinaa yɛ nipa baako kɔ apea onyame akoa Wayɛ n'adwene sɛ wayɛ n'adwene sɛ na nawɔtwe bɛkɔ na wieɛ apɔnkyerɛni bɛwu ame ahu ne tenten adehyɛ a mowɔ akyem daa mekyea mo digangas kyem daa old town me nua wotu kama me sign ɛna afei apietu nana apietu te ga abɔfoɔ awia wode hyia mekyia wo kwan sonko so hello Hello. Pacho mi ntie o. Hello. Hello. Ọba pa kasa yi. Abi yẹn fa kɔɔso ni si ana mi deɛ ma brɛ ma brɛ koraa. Kevin na deɛ ayɛ ne deɛ abi gye abi frɛ paa na ɔba bɛboa yɛn sɛ bi a deɛ atwe akɔ mu no ebetumi apagya na aboa nti Kel kɔtwɛn yɛn wɔ waiting room why. Mepakyɛw second case no wɔ yi. Wɔntra ase ne mpagya no afei yɛmmɔ tɛw nkɔ computer so adwadeɛ mu. Ei, ee wiase ni. Ah, Nana Brampa ɔse tattoo da girl ne kɔn ho. Ah, my lady, asɛm a wɔka no no, ɔse da ne nsa nifa no akyi sei. Nti sɛ yɛmmisa aberante sɛ ɔno deɛ na ɔno nso ahyia no. Sɛ na nyɛ sɛ ɔno nso ɔmo awareware na ɛyɛɛ sɛ mate yi kɔhyia no a, Na my ɔmo yɛ lady, sɛ yɛanya awufoɔ a. kɔm nso anya kɔhyia nkwanhyia. Te sɛ abɛbaa no sɛ ɔnam yɛ sɛ ɔredi dwuma nti nnipa nyinaa Na nhwɛ yɛ sɛ yie. sɛdeɛ meyɛ sɛ champa ɔka ɔde agenda. Ɛna nam. Na ɔsɛ ma mu wa. Ɔnwie n'adwuma my lady. Sɛ 14 fie a ɔda so da wɔ hɔ deɛ a ɛne ɔnwie n'adwuma koraa. Yo. Adam ka ho kakra ma yɛ brɛ kɔ. Nkɔla no. Oh, wane ntra ase. Case number 2 Precious Asamoah complainant ɛyi na ofiri baayɛ Sɔkɔban Apaaso respondent Eric Boakye Sɔkɔban Apaaso kwaa. Ɔdɛ yi kɔ. Precious ɛte sɛn? Ma wo ne so madam. Nyame adom. Mmɔ. Woba me show yi so a mewɔ Bible Quran abibifoɔ kosua Schnapp kasaprɛko ɛne bodua wopɛ deɛ he? Pakyɛ mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Flower of heaven. Flower of heaven. Pakyɛ. Hey! Ɛgye nsɔre ahodoɔ aba. Flower of heaven. Na ɛsɛ mo deɛ mo heaven mobɛdi ka akɔtete flowers na agyae. Hwan amani? Ntaafoɔ mmienu. Mm, sɛ yɛ twam yɛ ɔdɔ a wo bobɔ so. Pagya flower of heaven kɔte nhwiren wɔ heaven nyinaa agu fam. Pagya wo Bible ɔbaa pa. Bɔ odin ɛyɛ me. Linda na obi ɛmɛ bi mu. Wɔn nso wɔn ma. Nti ɛbɛbobɔ. Yoo. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me precious. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Mekura turodoo. Mekura turodoo. Menni torɔ. Menni turo. Onyame boa me. Precious asɛm bɛɛ na ade abɛda ama me. Mampakyɛ asɛm a mede abɛda ama wie ne sɛ. Maa ne so. Me ne Eric na awo ntaafo na nyinsɛn no ahyɛaseɛ no. Wohyia ne da bɛn? Mehyia ne deɛ 4 years ni. Wowɔ mfie sɛn? 27. Ah, sɛ edwa adadaa webrɛ counterfeit ni ba nyɛ akɔdaa nyini paa. Wohyia no 4 years ni. Na ne ne twe mpena esi bi ani ha ɔhema wedie nye esi bi ani. Na agya. Bɛyɛ 4 years. Na agya. Bɛyɛ 4 years koraa na menyusu hwee but na mentumi nyɛ mu. Kɔpem sɛ mehyia ɔno a 6 months. Ɛsɛ wei nato pɛ mu yɛ. Nti fii sɛ me ne no hyiaeɛ nso a awɔ ne baeɛ no, aduro bi a menom biara mfa biom. Wobɔ ho ban koraa mfa. Mfa biom. Na ne agya adiɛ. Wonom contraceptive bi a ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma biom. Ɛna wo ne ne wo sɛn? Ɛne yɛ wo two. Two no panin ne wɔ sɛn? 3 years. Na deɛ odi hɔ wɔ sɛn? 1 year 7 months. Ɛna wɔn akyi nso. Ntaafo. Hey! Akosua Precious. Yo, yɛntie wɛ. Nti mepakyɛw ntaafo wei ne nyinsɛn de baeɛ na ɔyɛ sɛ mpanyinfoɔ no ɔmo susua nti nka yɛnkɔ yi. Na ɔse ntaafoɔ mmienu kɔyi wɔm to gu. Ne yɛnya hu sɛ yɛ ntaafo. Ɛna ɔse kɔsɛɛ no. Nti me nso megye tom. Yɛkɔyɛ na ɔmo twaa scan no na ɔmo sɛ yɛ mmienu ɔmo yɛ amewu. Nti ka tete Romafoɔ akokodurufoɔ w'anim kɔɔ sɛ abɛnwɔtwe nkwan no ɛka woyɛ nwaa akɔ akɔtu anyinsɛn meboa. Maa na nya me pɛ. Na ho apɛ. Na mehwɛ asetena no mu na. Wokɔ di no na wonim berɛ a no ɔyɛ de adwuma. Otwi taxi. Ɛna wo nso yɛ de adwuma. Metɔn mmɔle. Mmɔle ɛwɔ yi. Mede kɔ akyi mu. Ee mo pere o. Nti wonya akokoduro pampampa tete Romafoɔ ɛkɔɔ dɔkta kɔfee sɛbe wɔtwɛ so wɔnhwɛ nto anyi. Nti otwa scan no so wɔn yɛ mmienu. Deɛ nka ɔbɛyɛ no deɛ wanka nokorɛ ne sɛ yɛ ntaafoɔ. Ti kɔ no so wobɛyɛ. Meda mpa no so nyinaa nka mebɛyɛ. Dɔktafoɔ yi bi nso ani ɛti ani ɛdi ɛdi. Ɔfaa yi no ɔfaa dadeɛ no na meyam so. Ee instrument o wɔbɛyɛ no criminal abortion o woda a ɔno ohun so ohun so apagya dadeɛ no a ɔde ba no ɛna ayi kola na aka kyerɛ ne sɛ dɛ mmea na mbaa yɛ a mɛsan akɔ. Ɔka kyerɛ ne sɛ meyam ahye me ntumi nyɛ. Linda ade akora ne kɔ yi. Ɔsɛ ne ɔba abɛbɔ me paneɛ na mada. Nka nkurɔfoɔ nso hu a. Yo. Ɛna me se na ɔbɔ me paneɛ na mansɔre bie mu yi nti dɔkta no kɔ odidi.